Ah, memfa dɔbɔ krataa no nhyɛ aseɛ na Daily Graphic nie. Attorney General Owura Godfrey Dame ɛna ɔda ɛbɔ alɔyafoɔ no yɛ adwuma wɔ ne office ne ne department ne ministry hɔ sɛ wɔn ayɛ ade papapapa na bra yɛbɔɔ n'asu de ne tua Attorney General ministry n'ano no judgment debt over $170 million na ne ɛdɔm so, nanso alɔyafoɔ no atumi ako ama kyerɛ sɛ ɔno ankasa atumi de ne nsa asi ne koko sɛ sɛ deɛ ɔda a ɔtumi da. Christian Council, Akristofoɔ nkabɔ mu kuo nso sɛ atwɛdebɔ a ɛkɔ so wɔ mmarahyɛbadwa fie no ɛnyɛ korakorakora, nsɛm fata ɛbɔn nti Ghana ne biara nkasa ntia. Nti abadwafoɔ no soso no wɔn mu hu sɛ yɛfrɛ mo honourables. Ɛna deɛ ɛkɔɔ so korɔ naa nso, Graphic ɛyɛ Occupy Ghana nso sɛ wɔne a wɔn to atwɛdeɛ wɔ hɔ no, yɛnhwɛ ne yɛmfa wɔn mfa mmara kwan so prosecution wɔfrɛ. Ɛna woba main story ɛda banner headline kɛseɛ no deɛ a, Christmas no ɛduru hɔ nti na ɛneɛ nkrankuro mu na ayɛ sɛ tatwee traffic no. Hwɛ pictures no egu hɔ ano kyerɛ sɛ baabi ayere sɛ pee wohu hwee. National Theatre hɔ nom no ɛnyɛ asɛm ketewa. Wei yɛ Graphic deɛ a wɔde ɛnam no ɛna yasɔfoɔ mehu ɔsɔfo panyin Right Reverend Dr Paul Boafo, ɛyɛ presiding bishop, Methodist Church Ghana, and Apostle Eric Nyamekyɛ, chairman, Church of Pentecost, ɛna Right Reverend Dr Solowu Kwadwo Ofori, moderator, Global Evangelical Church. Wɔn nso de adesra to Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ obiara mmɔden COVID-19 vaccine sɛ deɛ abu abu paa nti obiara mmɔden kɔ wɔ bi sɛdeɛ buronya yi yɛde asomdwie bɛdi, yɛde ahotɔ bɛdi. Wonim sɛ woba multimedia anim ha na ebi kɔ so dendendenden nti wotie adeɛ a na wotie asɔfoɔ no nso deɛ na wonhu baabi a bɛwɔ paneɛ no bi a multimedia anim ha yɛwɔ bi wɔ ha. Ɛna Ghanaian Times korɔ naa nso so ɛyɛ 10,000 street lights for MMDAs. Greater Accra Regional Minister, ɛyɛ Owura Henry Quartey, ɛna wama wɔsɛ wɔn atɔ street lights maako maako 10,000 sɛ bɛyɛ wɔn bɛde bɛbobɔ bɔmmɔnten ma kurom ayɛ hann na bɔne bebrebe, awudie ne adeɛ ɛkɔ so no ɛso bɛte. Na CJ mibisa minister sɛ nkanea no baabi wɔ hɔ ɛnsɛ yi o, ɛnsɛ yɛ, nanso ɛtoa so sɛ ɛdum esum kabii. Yɛde nkanea no bi abɛka da bia Lighting Up Accra nso yɛnhu hwee, da bia ne sum, da bia ne sum, da bia ne sum. National House of Chiefs ɔgye ahɔho gyam bibi ɛna ɔtɔ so mmienu na edi anim, ɛna ɔn sɛ atwadebɔ a ɛkɔ so abadwafie no ɛnsɛ mfata. Abadwafoɔ, abadwafoɔ, yɛto aba maa mo sɛ mo nkɔtoato adwene ɛnyɛ Ghana yie, ɛnyɛ atwadebɔ. Mo nkɔtete nkurɔfoɔ coat, ɛnkɔ piepie nkonnwa, mpusi nkurɔfoɔ nto hɔ. National House of Chiefs ɛna ɛkɔndɛm no. Kane mampanin John Dramani Mahama, ɔno nso ɛna ɔte ne suo yi levy no ho asɛm no, ɔsɛ ɔda ɛnna ɔnte aseɛ sɛ Ghanafoɔ bɛtu ɛtoɔ ɛwɔ momo so momo so. Ɛna Otumfoɔ nso so, wei Daily Guide, Otumfoɔ nso so anya ɔtɔ ne gold coin na yɛde ama no, yɛde bi akɔ akɔhyɛ ne nsa, gold coin na ne ti da so no. Collins Dauda $200 million Saglemi trial set for January 26. Akyɛ sɛ Saglemi nsɛm no ɛnya deɛ ɛto atwitwa koraa, $200 million na ɛno nso January 26 ɛbɛkɔ court. National Service to support cancer education, ɛno nso mpanimfoɔ ɔha no na yi pharmacy ɔmampanin abɛde ahwɛ Dr Mahamudu Bawumia ɛnso so ada no adi. Daily Guide deɛ a wɔde nam anɔpa yi ɛno no. Bafo, ma memfa Adom Online no ntwim na mewie a watoa so deɛ ama me. Accident yi a na yɛka ho asɛm sesie yi a yɛwɔ ade video no ɛto Facebook no, ɛho story no ɛda adomonline.com nti mo a mohwɛ me wɔ Facebook no wobɛtumi adahye to adomonline.com. Travelers escape death in Tamale as bus crashes into kiosk, ɛho mfoni no nyinaa ɛda hɔ. Saa nso ɛna Akufo-Addo did not seek my intervention in e-levy impasse, ɔmpɛne da Mahama no wɔka no sɛ ɛno nso so wɔ adomonline.com. Guru ɛnso anya admission University of Ghana, ɔno nso so wɔkɔhyɛ aseɛ. Awerɛhosɛm asi wɔ Kɔnɔngo ma nipa bɔnfoɔ bi ɛkɔbɔ aberanteɛ yi tuo eku no yayaaya. Police on manhunt for two suspected armed robbers at Kɔnɔngo. All these and more on adomonline.com. Entertainment, sports, health, biribiara ɛwɔ hɔ, lifestyle ne nyinaa no adomonline.com wokɔ a wobɛnya bi akenkan bafo. Day Break deɛ wɔ hanom na sɛ ɔka yɛ maame COP Maame Tiwa. COP. Yɛyi no afiri police na ɔpips sese yɛde ne kɔ aban yɛ IGP ama no letter a ɔkɔ presidency, na baabi a ɔde ɔkɔ no, n'ani kyerɛ no Daybreak ada ho ade ato dwa sɛ EOCO, ɔno na akɔ head EOCO. Ɛna Razak Kwadwo Poku nso de ato mmarahyɛbadwafoɔ anim sɛ ɛnea ɔyɛ wɔ abadwafie no ɛbɛtumi ama foreign direct investment a ɛba no, wanhwɛ a ɛbɛbɔ yɛn anaasɛ ɛso bɛte. Ɛno ɛyɛ Daybreak. Ɛna Daily Statesman nso so, suspend Christmas events. Ɛno nso ɛyɛ WHO, ɛna WHO panin paa na ɔde ato dwa sɛ yɛ cancel events ahodoɔ nyinaa deɛ a anka ɛbɛboa. Daily Statesman. Ɛna Dr Bawumia unveils national e-pharmacy program, national service to support nationwide cancer education. Daily Statesman deɛ a wɔde nam anɔpɛ yi. Bafo, yɛmfa si hɔ na yɛmfa seda no ɛma CDG. We stand with you. Vodafone, together we can. Latest phone, your partner for